Mmerɛ dodo sɛnea wote sɛ nsuo tɔ, nsuo atɔ ama agradaa sɛbi atwa agu nnipa bi apampam. Me koraa mehu agradaa mefii sɛ ebi a Evangelist Mama Pat na ebi a ne ho asɛm bi aba agya yɛkɔ akɔhuahua bi aba bɛka na wei deɛ agradaa paa na atwa aku nkwadaa mmiɛnsa wɔ Bɛkwae. Nkyerɛmu ne sɛ nsuo a ɛtɔeɛ nnora yi a ɛm sɛ nsuo no ankasa ɛtɔ wɔ wiase afa anapa nsuo saa no Ɛtɔ wɔ wiase afanaa nyinaa. Woahu sɛ nsuo retɔ nso a, ɛyɛ a na sɛbe nkurasefoɔ nkwadaa no, woayɛ bi da, me nso mayɛ bi da. Nsuo no retɔ, afei na yɛyi yɛn ho dwaledwale wɔ mu ne yɛdidi mmirika, ebi koraa fa bɔɔlo na kyerɛ sɛ yɛnam nsuo mu na kyerɛ sɛ yɛbɔ saa a, wo maame tea wo koraa wonyɛ dɛn? Wonte. Saa bi na nkwadaa yi yɛ na ɛse nsuo no tɔ no sɛ agradaa no dwa gu ɛyɛ light pole bi mu na ɛm sɛ light pole no te guiɛ no a, sɛ ɛho hama no bi kakra kɔgu nkwadaa no so a, nkwadaa no wɔyɛ nnan, ɛmu mmiɛnsa deɛ wɔn de wɔn du ayaresabea na kyerɛ sɛ mmiɛnsa atoa nananom wɔn, seesei a deɛ baako pɛ na wɔda ɛyɛ Bɛkwae ɛyɛ Central Hospital a wɔn ɔgye na ayarehwɛ a ɔno pɛ na seesei a deɛ aka mmiɛnsa deɛ ɛɛ agradaa saa na yɛka no tender ae adwa aku nkwadaa no. Woahu sɛ wo te bi akyɛ paa. Wo deɛ meɛ ntie mu nkyerɛmu kakra. Ɛmmra ɛwɔ Bɛkwae. Ɔba Kwadwo, megye wo so amu. This is the first time a mate sɛ eh, agradaa te asi akum nipa four at a go. Ɛbaa ne sɛn? Ɔfa, meda ase. Ɛyɛ adeɛ sɛ ɛnna Danso Brantam a ɛtɔɔ ɛwɔ Ghana mmeammea ahodoɔ no, ɛyɛ adeɛ sɛ wobɛpie mu wɔ baabi ani anwea nso bɛkwae a yɛn nso yɛnya yɛ kyɛfa wɔ mu. Na ɛno na wɔ berɛ a nsuo no retɔ anwummerɛ no mu hɔ nom no, na nkwadaa no a wɔn mfie no firi mfie nsia kɔpem ɛyɛ mfie dunan, na kyerɛ sɛ wɔn de wɔn nnya ntee sɛ dogo bi renua bɛ, wɔn redi bɔɔl wɔ nsuo no mu sɛdeɛ berɛ bi a atwam ne yɛyɛ no no. Na ɛno na ɛkɔbaa sɛ nsuo no gu so a ɛretɔ na agradaa no ne ayerɛmo no retese no, Etumi dwa kosii dua bi a ɛbɛn bea a nkwadaa no redi agorɔ. Ɛne sɛ kyerɛ sɛ ɛrekasa dua no sɛ dua no nso sɛbio ɛrekasa akɔka nkwadaa no mmaako mmaako enum ɛma kyerɛ sɛ atɔeɛ mu hɔ a enum no deɛ wɔn nyinaa yɛ adeɛ sɛ yɛbɛka sɛ wɔn tɔɔ piti. Enti ahoɔhare so wɔn maa wɔn nkwadaa yi nyinaa so pakapaka de wɔn kɔ fie mu wɔ ɛyɛ Sɛ hwɛ bɛkɔ a ɛyɛ ayaresabea. Na berɛ a wɔkɔpue mu wɔ hɔnom na dɔktafoɔ reba aba de bɛto wɔn na wɔde wɔn kɔeɛ no anim sɛ, Boo, nkwadaa no a mode wɔn baeɛ, emu nnan deɛ yɛ adeɛ sɛ wɔatoa nananom wɔ nseɛ do a me ne wo kasa yi, baako a aka na ɔgu so a sɛ bio ɔregye n'ayarehwɛ a, nnan no a aka no deɛ, agradaa yi ne ne dua a ɛkɔkaa no no nam so ama nkwadaa yi atumi atoa nananom wɔ nseɛ do yayaaya wɔ ɛyɛ awa so. Ɛyɛ awerɛhosɛm papapapapa ɛɛ wo deɛ wokyi obi a ɛnyɛ yie natural disaster na wo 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 wokɔkye hwan ɛɛ wo Nyankopɔn na akɔkye no anaasɛ hwan ɛnti kyɛ sɛ ano nkwadaa fɔ no wɔn awu kwa yayayayayaya. Akwadaa no awu a me ne wo kasa yi, wɔn de wɔn akɔ akɔ akɔhyɛ mu wɔ ɛyɛ amukorabea ne nyinaa mu no, deɛ aka yɛ yɛbɛka no sɛ sɛbi anammɔn a abusua no bɛbɔ mmɔden a atumi atu. Sɛnea woka no, natural disaster, hwan na wode soboɔ kɔbɔ no ama mmara ne no adi? Nyankopɔn deɛ wo ne no di ɛnyɛ yie. Prof yɛda ase paa na eh, wo nso woahunu asɛm. Yɛn nsɛmtwerɛni yɛ a wɔwɔ sɛhwee ɛyɛ Professor Kofi Gyabaa ɛna moate ne nka no na yɛkɔ yɛn anim sɛ wa. Bɛkwae ɛna asɛm wei asi ano ɔden deɛ nkwadaa mmiɛnsa meyɛ sure sɛ ɛnyɛ maame baakofoɔ mma ɛsono obiara ne Ɛɛ baabi a wɔfiri. Ɛ ɛ ɛdu sei no a, waa wohwɛ a, esu a maamefoɔ su no a, ano ɔden. Ɛma maamefoɔ no yɛ akɔ, wate? Ɛɛ Awurade, wɔnhyɛ mo den, ɛɛ, wɔnhyɛ mo den. Nyame de foforɔ ba abɛhyehyɛhyehyɛ mu ama mo. Ayɛ a na story no yɛyɛ no sei no a, ɛ ɛɛden deɛ but ɛwɔ sɛ yɛde pue abɔnten na obi nso anya bi hwɛ. Nti mɛsrɛ sɛ wobɛ like, asubscribe na wasan nso ahyɛ ma obi nso anya bi ahwɛ. Akua Ntwuwa na mebɛsom wo. Makra wo.